adwuma ko nim Dr. Keso to force na adiaba sasa dom kase no so wo mo adanse bia wo mo famra enura o kaya ye ne yewura Samson Ade senior resale fellow e wo Copec edin komo efa atuate ya akoso e wo wane a wotwi ehyan mumnumu ya efam wo ahodo me nya bidi endwuma no na so mbehia so munsia o matwe asana so montwensan no awie ye de mu asem oba for ano south east and Pessoa so one mapa one constituency one motorbike na eho botare ne dwumadie no ebebom ekuo ahodo be se enson omo kasa etia ketasese proye kankan ene dwirim omo kire se omo busa aban asem kire se sobo mako enson bi wo hono a Ghana for aye krado se omo pe enyiano no atie abusua ensam no pi eka ho ena awie ya yesi nkunwa no yade brawo se awia prem tobre kase e wo Sompa TV so no afei na wo ba eda wase na ya ma wakwa ba kwa mu da ho entibra wa ba nso a ya ma watena se pa ye live e wo Facebook na de wo mu ne se utie bi e wo Sompa 93.1 FM e wo Kumase Sompa 93.1 FM e wo Kumase enu achi Sompa 90.7 Sompa 90.7 ewo bono na po ye fam kentampo tachiman nkranza ne nkroto ahodo ye wonpotam ho nyina no omutie kase no bi ewo Sompa 90.7 se uko sunwane achiame nimo na afenso akuanyako abroad mane abusuafo nyina womonso ekitamu ewo Sompa 98.9 Sompa 98.9 wone ewo sunwane na afenso hafo ene ne mpotam nyina no wotie bi ewo ho awie yi me kamfo na media ma wo se yadende ya yakunko nyina no ahoode no efri mizo 5G de yafra na afensu ne yemfra ye no bomodema onsaka bi Dr. Silas Adawroma wuhia no a asem no asi awie ehene fa na wo kwa ehene fa na wo de wani a kire yenkrabata no dos ye ne siataka expert no yare enka ye bi eka ho bia na busua ye hu adwuma de wo mo ne se wo de ne ya yemtim sisi yade koko ena hawa ema we visa for a herbal center na duro ye friend koko master no ye adwuma se enkonya. Of course we are the fastest internet in the world, cloud internet in the top higher ya ne Love FM ene di enhwani mu eno achime kanfo de ma wo se wo pese wo hunu se awurade asema wo kan se ye di aduaba ne wi yemfa nubra haha manua hini ensa yare no eyi adwuma pa na wodi wani akire mu ewo tano so apatrapa new site ye de ne ya chemu mienu ye wo honhom fam ene ye wo hundam fam Dr. Abe uduru ho no mo atum sampa ma me tena na kunya kase ne mu a na kase yare ne nyina no ogide ato ho na mom wodi anigye ene ahurusie abafie also from you no yata say ya na wiaba kan sem no tiamamo akosuya ajewa kwade boaten animedin awieme ne nana kwabana kese obetime de unsusu ya no wadwenche nyina aba na ya hu adwuma na yede ama akosuya Facebook no ye twade afa he akosuya Facebook no yede mo live I was Sompa 93.1 I am a fisa YouTube no so ko hon mo abehu yayi eno so aye Sompa TV afei www.sompaonline.com mo kwa nsem ni nyina no ya kroche de akogo ya nsem fo panyire wasem a wobetumi akenkan no kroche ade afri ho afei ya jebre na nsem no akasa enchechum empani se asem na nkanifie na eso de otu mirika ebetehwe aberwan fichire awia no worona ma yebo aberwa bayi de okofa ahwede efiri ehye no so ade ba petem honom no wone ma nwansana eje fans e wo fie honom sa na nyina akere se yewura Hobson adoya ho nsensam de abaye deja ene anopai TV so de bonkratamu radio so abe fontentafide no so de na obia e ka ho asem wopani no asem a wo kan man sam trofo so yenya adwuma yeye na yenso yenidi akire na ye kirekiremu ade akire mu nyina akere se wopani no se ebra 2016 na ye to general election abano ene omude omani kiremu e wo frawo mantam ne mu na frawo mantam ne mu omokoye no mukura akode to amfom ya kire se ye fra ne dynamite ne bi na omokoto epam nipa nyina to wiram sabaja nipa nyina no betimi adwane yakọ chiri na omuntumi emeto abano na no eba ye no na prosifo eyire no pampe yire no dankra yire no kete ya kire se bra na wone ye nuanom edi nkomo ewo enkran mantam no emu video no de wanya bi ahwe wanya bi ati wanya bi akenkan na yaka ade akira mo se dansuman circuit court no akọ atrase mebra yewura Hobson adoye ekopie animu no wama ne be na be no wama no wo kirekire mu sade ne ma sitie nyame ya adomo a na kire se me bosom de toso aduonu miense ne wode ne koye obehu kwampa
obetumi asan fa so kwambia so no obehwe na asem die no watumi ato aso nyese bia wajai asem no amanaka na krata no mu asem akwabena mekenkan bi ade a kyerɛ wo ene se nyame ya adomo a edwo da bia da ya edi ya nimu no se ewiase ansɛn nko ade a yewura Hobson adoye wonfa ne ho mɛkyerɛ aprosifo no mu hu se otiase anase bia ontiase anase bia wabuka ofu bia anase bia wafaka na kyisi kwan so apebom kwan bia kopie nkwanta na bi so apeba bi ade nachi akɔtwene ya kyerɛ se wadwane ya da free wo mai mu na eno aka ho bi bra na yɛde ne free cells one more yɛde ne kwawura ka mu na yɛde na kokɔto no video no bi kyerɛ se na wɔyɛ na adwe senk wɔne ne mradim ni kasa ɛna police ni na wogyina no ɛtea ne samasa sɛ yɛde abanka wa no gu wunsa yɛgye wo fa ahodie de afiri wunsam o enti wontimi nya de wɔpɛnti hwɛso ne kwawura ka num na yɛmfa wo nkɔ ne nkɔdi wasem ne gya de wɔkyɛkyɛ no sɛ masa menya akɔdaa sa no wateatea me saa o me ne me lawyer na ɛkasa masa me ne me lawyer ɛkasa ada wo nkɔ na woyɛ police ni ana na kyerɛ sɛ akoya sampa o wobɛhwɛ Hobson adoye ani police ni no na kyerɛ sɛ yɛsɛ bi abanka na gu no nsa ebi kura saa bre kwabra mekenkan kaseɛ no nka bi anka me nsa yɛ kan asɛm foforo na video no bɛnya bi ahwɛ na wo de yɛntie sɛ de ensɛm esi kɔso tawaso din na hwɛ video no din de ɛkɔ no wobɛhunu. We are here this morning because we have the information and we know that it is clear that Hobson Adoye, who is a special director of special activities for the Movement for Change, has been arrested by the police. It was yesterday they invited him. They kept him here at the Ghana Police Service Accra Central Divisional Headquarters Ministries. He's been here overnight. Here he was arrested because of some comments that he made, and the police are accusing him of false information. He's not been granted bail, he's not been charged officially, but he's being processed for court this morning, which we believe that it is not the right thing to do. We live in a country where rule of law is touted. We have a president who touts himself as a lawyer. So we don't really understand what is happening. We see it as political sabotage. If they are able to silence Hobson Adoye, then they can silence the other ones who are following Alan. It is not right. We are calling the authorities to sit up and do that which is right. And we also know that they are just using this to divert attention from the snake scandal, where the snake hotels are being auctioned or being sold to the current minister for Agri, which is not right. If something is not right, we should talk about it. If everything is right, we talk about it. But you cannot divert attention when the masses of this nation have come to realize that some of the government officials are engaging themselves in corrupt activities, which is not right. Why do you harass somebody like this? For crying out loud sake, the MPP knows that what Hobson Adoye can do. They know what he has done for them. So why this time around? If the person has decided I will not go with you, I will not side with you, why do you harass him? Abusia wei achitafo ni bi ebra okopie mu ewo ho na opade no asema wo ka nyina ekyerese etese de wo pese wo ne abo akyekide edidi no aka kyene se nsuo na da na afo ho no monko horo ne nsamra na mundi na kyese aduane no wo mpese wo de bema no ekyerese de ekoso nyina no bibi tachi aban no pese wo yira Ghana fo adwene kura efa ensam a ekoso efa brand champion ho ne ho nsensem wo beto hotel wo nto ye ne de wa fa ekyira to conflict of interest bia bom ne da ne nyina no e no mpese wo twe Ghana fo adwene edifiri so sebe ya wo mbetumi aye ne ya wo mpese wo yenka we de enka ni ni tiri ehwe he video no bi nsam e na ye de e ma wa hwe no eguso e wo nsɛm nti akɔso abeto aso ho awuso wasa senkro no amu no anipa na semrenfo na won mo gina mo twetwade agye yewra Hobson Adoye na won me mrenfo makomako anson na owura ya oboaben asamoa no ka ho bi ya wodi mu tintimaye papapa na asam ne koba no se na se movement for change akwakoda no won masem court dan wa bobo no a ana na won mugu so afafanto etufa awase Hobson Adoye betumi agya no na asem po be ma ne beli na won wotumi aheha wonom na enne ebra
movement for change adohye kɔ hɔ na wɔn mo bɔ samammo ɛhwɛ sɛ wɔn bɛta wɔn do hye n'akyi no na owura yere kyerɛmaten na wɔn so aka ho bi na ɛnam so ama wɔde akɔkɔto dwa ɛkyerɛ sɛ wɔntumi mu wɔn mabam da biara da ɛwɔm si akyere wɔn nipa deɛ nanso wɔn nipa fɛ sɛ wɔn nipa no wɔnim no kora wadanseɛ yɛ a wɔde bɛto dwa ma Ghanafoɔ nyina da yɛne atumi ahuru bie na sɛ aban no nim sɛ bi a wɔkyere no ama nsɛm bi wɔ hɔ no ma wɔn makatakata so deɛ a ɛne no mo bua kora san sɛ wɔn gye wɔn nyamedi yɛ wɔn nim sɛ wɔn anim enwu aseda. Crying? Yeah. Did you see me cry? No. So why are you asking me about crying? No, Mama, did you see me crying? No, but Me look sad? yeah. She's happy. Then you don't know me. You Wow. don't know me here. Wow. Sad for what? We have one God, and that God will stand for us. Wow. Whatever the circumstances. There's no sadness, there's no crying. So, this is it. Thank you. Yenyame bakua. Wekita Aland. And I'll quote the Methodist hymn book 10. Who from our mother's hands has blessed us all our way with countless gifts of love and still is ours today. Sanyameno. Onu na edi echi, onu na edai no, onu na edi anante for all these 32 years. Inti, yeah there, any problem? Mami. I was away. I Allah Quadro Chamaten, and what can the Orion Chamaten, the attorney say, Walker such a Musenyamen or Modano, one number children, Robert and Tim, Sir, and Nay Babia, yet the woman page nano, over to me a disunkunim. Na yɛda so awɔ saa nsɛnsɛm fi sɛ bɔmmɔfoɔ no deɛ ne nam ɛho apa so yɛwura adɔyɛ nsɛm no deɛ yɛgu so paa na ɔpani baako a ɛnɛ adeɛ kyɛn bi adwumadie no so no yɛwura ɔmanhene ɔdo boakye ɛdi nkɔmmɔ na wɔno nso ɛde n'ano to mu a ɔto bɔmbɔ no baako fa akyire hɔ ɛkyerɛ sɛ wodwene adeɛ biara ho adeɛ kɔ so no wodwene ho baabiara kyerɛ sɛ ɛntiaseɛ biara anim yɛ akyerɛ sɛ wonkyɛ da hu adeɛ pɔtee paa aban no wɔgye ɛde afiri yɛwura adɔyɛ hɔ ɛkyerɛ sɛ wɔno deɛ ɔbɛka ne plane paa sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no amanyɔsɛm ɛne ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ amanyɔsɛm na ɛwɔ mu a nka adɛn abusua mo deɛ mo a mo nka sɛ nyɛ amanyɔsɛm a nka deɛ paa na ɛwɔ mu bɔne owura no wayɛ paa no ɛyɛ deɛ ɛnsɛm deɛ ɛna nɔpɛ no ɔmahene yɛdu boakye ɛdi bi paa na yɛn so yɛakyere bi paa ɔdɛwɔ osifo akakye na ne nyinaa kotwa sɛ yɛdeɛ yɛgyidie ne sɛ ɛyɛ amanyɔsɛm na ɛkyinkyim mu asɛm bi a posifo pɛ sɛ ɔmo ho biara no nkɛyɛ asɛm a ɛtete posifo a ɔmo ka asɛm no akyɛ sɛm a ɔmbusa no no ɛfie mpinu dunsia 2016 no hɔ a nsɛm ɛna nɛ 2024 ɔmo na ɛsiɛ sɛ ɔmo akyere no ahyɛ dɛm mu nti menam kwan so a mekɔhwɛ anɔpɛ yi wɔmo bɛyɛ ne nyinaa twa sɛ sɛbio kasa ɔkasama movement for change no yɛwo sɛ nyɛ binom dɛ sɛ no a votifoɔ no meyɛ ne siban a ɔmodaa n'asi ne nyinaa kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔmo fɛ na ɔmbɛyɛ deɛ ɔmoyɛ ɛyɛ obi ɛna ɛtetɛ ɔmo akyi na ɔkyerɛ ɔmo sɛ monyɛ ne sɛ enwummerɛ no na ɔmo kyee yɛ ɔmo frɛ no a ɔmo ama na ɛhu so ɔmo kyi no ato ɛyɛ nyinaa ɛkɔgyaa no ɛdire bi nkɔmmɔ a ɔmo hyɛ da ma adeɛ saa so adeɛ saa no ɔmo se anyimfoɔ a ɔmo nida wo so sɛ ɔmo bɛkyerɛ ɔmo kwan no ɔmo nti ɔmo nka nti yɛde no akɔhyɛ nti anɔpɛ no deɛ gyina no no sɛ ɔmse ɔdɛm sɛ ɔkaa biribi so ɔyɛɛ biribi bere tenten paa nti mentumi nkyerɛ mu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ apolisifoɔ no nso sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmukyina so ka biribi a ɔsɛ ɔmkyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ na mmom no ɛkwan a ɔmofaa so nnora ndeɛ yɛadwene mu no da wopɛfee sɛ ɛyɛ movement for change gyi na ɔmoyɛ saa nti nnora no owura kyerɛmaten so wɔana anadwo no da bi wɔtu kwan so anadwo da suo mu ɔne ne yere ɔmbɛsrɛ ahopse ɛwɔ police station anɔpɛ a me ne wo kasa yi mɛna kwan so a ɛkɔ police station boaben asamwana yɛte ne nka busuafoɔ ayatata sɛ wɔma no fa ngoyɛ yɛtuo ne nyɛ sika kakra de from wo no yɛanhwɛ ne yɛanyɛ ne yie ne yɛnkrakora ne yie a mfinhyia bɛ sɛ du no mu akyire no ɔma Ghana ho bɛkɔ atwe deɛ ma paa sɛ yɛbɛtumi anya fa ngo koraa no ɛbɛyɛ den ɛwɔ ma Ghana emu wei ɛyɛ Ghana Extractive Industry Transparency Initiative kɔkyerɛ na ɛbɔ amane Dr. Steve Mantiao ɛna wɔkyerɛ sɛ ɛnɛ yi wɔno akasa yɛ no hwehwɛ mu wɔde n'ani ato fam wɔn hunu bi sɛnea nneɛma si bi kɛkɔ wɔ ma Ghana mu afa ɛfa ngo kwan yɛ ɛfa so a ɛyɛ no sɛnea si bi korakora no ne yɛda ne yɛkyire koraa po saa de kɔkɔsi
broni kromu no anam say aso ntene wo ba amane e de akere abamu mpanyifo say wo mfom na asi fom yie sanse ba bia Ghana gina no yenyina yie kura si atumi toto nioma ase anya sade a ebedum finhia dunum no wo man no wanka say de nsa ebegu yeti na ye bo modern si nsa ba kan yewura Steve Mantia ewa homa no so wo ye kwache adema Ghana Extractive Industry Transparency Initiative na ya no wadi nkomo e de afa asemi se aso e de na won ma hunu de na won mate na enhwemu kura mpo kire sai se waso man ye yam hyehye e wosa ekwan we so afedrum finhia dunum no so a e de na moto na wasa Ghana yetu na yedeboa yegoso da ya yepusu ahoma no se ye benya Dr. Steve Mantia ewo ahoma no so na ye no edi enkomo sanse o man no de fango nkamia se fititire kwapem tire wo bia e de fango de djuma yaka wotena hwemu ya fango kro ye na de wo kro dok ya mo ha o Sompa so nie yo mejemo so asase ye so echia mutuma ye ko ni mutie ko ni na obia je o so do na ho ye de ya da Roma de pachi no wa ho ni ye de nyame ase ya tesa wo bo amane bi adefo man de fango ho se ya hwani atoto ne o mayi a emfinhia dunum wachi ya de nsa begu yati mo na ma bene wa fango mu emu hwehwemu ne ade wada ma de na wahunu na wose yam hyehye na wosa kwan so bacho wa still decide so between the amamia and the manchi yo no me pesa me kire say menim sa fa wo teme nkan yi a mo na pesa me kire say ya fango ho nsansamu a ene ya mane boba sa anhwe finhia dunum wachire no waman no yade yansa begu yeti efa fango ho se bakwatwe e wo Ghana mamu eno na me bi sase we de eja yam hyehye na ade na aba ya me yakwakodu seyi yo menya ba me da say no kwese ayem hyehye isan se me no wokati ta yenya free ya fango tu empo se yetuno akofom no over $1 billion over $1 billion na enye film this ekobane se fango tu no ebe wie ya na exercise na ebe hwere mind enye no nko gas a yenya ede enwa enyam kanya maye nyina yene di juma no so no wentu famwo a unya nti se famwo ni be wie a na chese yebe san akudum so no yenye sika ankra bi enfia mo ne amba yense yenye ni na sika tempe wo memha efen so no ejuma ye fo a ye ejuma wo famwo ejuma ye fo a ho ni ni no o mejuma ho beta into employment here that pursue. Empono boa famgo eboa ye foreign exchange. Ye find the balance of payment. Sebia ye tu famgo e dia kwa mo no ni akwa pe dollar abaye memo na ma ye sika ne me gina brand no. Eno nso no ahunga touch ma. A chese dollar se da baye memo. Eno nso be kofom. Na chese famgo ni be wie dia ye nya dollar ti famgo ni mempo aboa ye local currency yesterday na ayemshi na over the period osha they started say year to jubilee 2010 now you projected say jubilee no even a lifespan of about 25 years and that's after you know 30 years and now making the two best of 14 years as a trend say when you two best half the work of the two. The Indian count the next acha is 10 years jubilee pango no ebesa second year or a 10 projects 10 in homa cheneboa enyira any in Toma ya kabum na 10 that also needing na and also no the two there's 1/3 a chese and also egusu efa
And the Tosumiansa, your friend is Sanko Pajiname, between the friend SG and also need to bear water. Just a bear water. It is in as to say, Pam will you, asa. Now, the idea of man akobasa say, in fear the brain, na yintimin investors, and Ejijuma, so Mbeki Pam will be a Kanwamayan. So the bear do a year to never pay any. In your ExxonMobil, a year Pam will do a book and see a power we are suffering in now. Omobai and Womutu Kata, a year exploration. Now, one more answer, even though Womunya Pam will be almost Yomunya and it's that. At the Ma company can see it as a woman. You know, Umuja Hopper, no more complain back home here and say, yeah, on your blocks, you know, it's to start. It's with chance of taking oil, no, and you get away. Oko Amain be say, Diana, your blocks now, the ma woman to almost share oil, no, yeah, that's so. When you go have any do, when you go have any business, you know, what chances I was to. It's an unti and all man. The essence I understand, you be increase your block sizes. But now we are putting a bid round. Now your bid round here, no interest that companies will show you. Now our form to do answer complain and they say your block will side. Complain a toss me no a data quality, a seismic data. And when it's mutual, I have to have in your family and I say, in your family. Just happening in our data quality, a yapano, your friend is 3D. Just here, there was a 2D. As I say, you pay to investment, near your further exploration. They upgrading your data from 2D to 3D, and on the bit generate investor interest. And also, then, mom, you're sorry. Now you're paying for GMP for the ministry for the idea. See, you're for road show. You're for pet investors. Omofa, how much women have time as I am back. It's time said, yes, yes, let me attract investment. Yeah. Block sizes, data quality at the account now. Yes. The attraction at the time, the good and swap. Then, the oil industry, Diego. And to do could the aqua drew no. Yabat me about Barnes so was so one also can who be iron shine. And I'm on my near Connie Sayana. I'm a bit made the subo about a buying. And no companies that a way you may hand of almost so woman any count. Some no work I say. A year ENI, penny far that company now. The young says, ENI, any company that here a Wagana petroleum industry with them no capacity. Penny for down with 2 butter aqua natural de bois because Ghana for as an action. I didn't see I see the contempt of court. One Ghana oil company about fire friend spring coal. I want a 1 tower catcher. And my son could pay court. The copy court in a court share and say. Here and I found one now move to me. For Mumfa and Musikani the Engood friend escrow accounting. For him say you did the assembly. The idea assembly, that's a Springfield, Egi Duma. Now you used to study the Apata Springfield. Okay. Now, here and I for any time to share, so because we must say, we need that court outcome no entry into what we call international arbitration. I'm a no case, one more down arbitration. This is essentially the say of proceedings in Ghana. Now, you share the international arbitration, the local review. Then, we are and I cite here and I for contempt. Yes, an action. Papa, no, let's butter up now. So the war says, here and I for no. We did you mean now, we did you map to go now, as for the war. Yo.
Ado kunim enkomo we no akwakwa na fango ni anim sa fango won sam de Ghana wo bia empo fro hyan ya fango ne adigu mu ansa na atu enti ayo mamu no nyina asem na wada mama ya fa won si ye help ebre pam ye nim sa asem kroya ho no ye ba fra wo na nkirekire mu mapa safata ana ne oma wo sa Ghana ye digu akwan mu no wada mo bia ne oma ni am ye hono bia da se wai No, Miss Madam. I was your way, Dr. Steve Mantia on your turn and can wear co-chair at the Ghana Extractive Industry Transparency Initiative. And it is a watch them, sir. Ghana Yan Shani and Fanny men work when wire from Guaya Tuno and Fisher Dunumuchi in your view. Area Premtobere Cassian Yagusoya de Mao, Sompa TV, so Sompa 93.1 FM, Ewok Masse, Sompa 90.7, Ewa Bono, Nepo FM, Sompa 98.9. Yegina na yakabo mu a yenuanom centers bebre so toya chi awie yede ensam no ebro ye ko edintro ani emu ensensam na anu ada ya yisi adwumako no ebie kwam edeto ho no nsam de mate bebre pa ebi afono acheache ebi nantaboro kra ya kese pa na maboni ade akoso ne ade nti ensam no de akoye bebre mo be kai na ma hyane nso na wopchi mu ndi samanyoko na bosobo bi ewo posiga ene na mpotamu na won sobo na omobo no omobo ya sane ba fom ebeduru ba bi se yisi adwumako no na ahyeda eboa amanyokuo bi ma omasheda fa nkoda ya omutwa anufo kra nche ya ebi kura pampers ne diapers ne bobo omo a ye de wabedila mu se ye metwerotwero wontin ensam no de akoye bebere na opani ba akwa na ni abre e wa ndi samanyokuo no mu na wo kasa no wono ne pani kwankyerefo wo hwe abato na afeso abe fontentan fide no so ho nkomobo ne ho ntoto nyina no opani wono na ehwe so Dr. Edward Omane Buama ensam de wakabi papa ya kire se yisi adwumakuo no nsam a omode aba ya se omo ete wo ho aka kire Ghana for sa asem no a ndi samanyoko no peja wonsa ekọ so de omo te classroom a mu tie mu afre Ghana for se mu mati o asem ne yehu kan no omo kire se saa de no akoso no kura de ene omo amakura nkeye omo be se asem no kura eni nyina so bia ewo mu na nsamtwerofo ya ma asem na nso Sompa kase ye toato ahoma no a ama ye ne pani kwankyerefo a wone ya mansan edi nkita ho de ma NIA dollar bedu champon eti nkomo ana wo kire se hese kwa no omo de style bi kura aba style no omo de aba no eyese omo behwe aboa kwampa ye nuanom a otete ehia hodo no so se border no hye no so horom ne ade no bohu kwampa Ghana card no wonsan so betumi akam ne nyina no ye nhyehyɛ mapa wodi egu akwam ne ntese bia koba se bia wo bi echina ba bi no wo kasa bia yisi adwumako no na afa kana se chekwan so bia na se bibi ho kasa no wadodo entie na asɛm the thinking is it nyina no se ne kodua ni sa me pata ne kodua ni ma na nyina so ne se last year 2023 August na for so International Organization for Migration, Jumedia Mudi, EFA, Border, Essence, some any security, Mr. Man, or more Ebebeto, NIA, or more MSHA, a request, or say, MIA, any or more income. Now, Omuntini encourage Ghana for or more border so, the modern chance, Ghana, Burkina Faso, border so. Omuntini, or when register now, Omuni Ghana card, and into Ama a extra border crossing of Ayana, a bin Sawan, how did they are back. The Dinner Omuti Kwaya before any Yayan Ghana for border super no any identification and I say cut the be extra that be a Muslim, you know. I am not how the way and number. So I'm going to NIA and showing say almost say a company na your career registration. Now, so I say Shaki Commodation Shaki a year August 2023 a year at the training and a share some commodity. And now, your negotiations, some of share now and penny for your minister, your minister, Ministry of Interior, or Lucia, a TSA Hotel, last year, can now, Omodi can get the breed. And see, a year had me, and now, after many young winter here, say, MIA, say, I am a who can be a announcement, a year be a for a dear Mukuna. Almost family training now, not to say any pilot into now. A press release that ye babon to a year, a Jua diet 20th million. Now you're 2 days a special pilot Ghana card registration. Say there were offices do that. So the moon now after my registration, yeah,
60 regional offices, yeah, 276 offices, including South Crab. Into a almost special pilot registration, I will border so our most shall see every figure upper East region. Now, when you 18 June now, the actual community near you now, we are Emma, and the who said, a evaluation said, yes, so how successful a year, yes. Now, you are trying to be a year border, I would want to come. Opani ya wani amansadi nkita hodema NIA yama me bedu champona yetene nkai oro kwekwa safo jeyi aya communication team member de ma NDC amanyoko no eno obo amane se mampanya na adna no motuo ya wahase wotuo ewa bamwo no nyame anim ni emoa kora esansasa wo hwemu a wase aban nyimako ahodo pinu aya wasanka omode wo mo ho na wo mutumi yi adwuma no kora mu ma Ghana fo nyina hu bie no wono nko abetena ahwe wo boa pade amanyofo akwakwa hono nyina pese wo se so sane be ya NDC amanyoko no bedi ntwa afia batomu na NPP amanyoko no batena so na wo kan no de kwa akwowe se nei wo kwa electoral commission akachia eya IT department biaya abafo ntenta fidie won sansam wo hwede hu dwuma no wo se mampanye na do atabira amanyoni ade na kwa akwahye honom ya enokora mpo no ewo senka wo mugina kwanten koro hwase ya bato ho sansam enioma fa no IT ho de ankasafo no wo munya amanyofo na nso mampanye ni wo bentumi hunu di obaso wo kire oman no enam so nti brabra na NDC betena so na yeyi mampanyini na ado efra konya so 2025 a won nipa wodi kan ya NDC amanyoko ndi ne begina mara no na saa nneema we nyina wako kirikiri mu message se mu nyina muntu akufo adufu yo eno na no lawyer Martin Pebu aka kire say he will be the first person in begina court odi agura na retirement obey mobo because national security as at 2022 our presenting almost strategy document akoma parliament actually say the only thing about to destabilize Ghana as we speak election 2024 sa no mani nyina na be ma yewura kandapa ekoka say sa unanimous decisions be na to aso even though it was February's government na we at here be about perception once our people think that Nkrofo dey say ya no mbeye no ye kokot kura ye nya justice ye nya muka da reto e court what happens what happens on top of it you have the president. I will never hand over power to NDC. Is that the way a Democrat talks? Sir power that one in his purview. Exactly, but the point is even that okay so you do all you can to even make Baumia president. Obianim say president is powerful. Everybody knows how powerful it is. Okay, sir, what are you feeding into them? Feeding into them. Meaning, so watch the recent interview by on Joy News or more interview at Katapore. Sir, S. Kudita maker. Oh, sir, Obobo no mabemi and Sasso say, and unquote to the Cuba. And Tigana no, ya wants to assembly bar, Yameka. And no mabe nasi. O my enoma bebre na si apia hini you obi kro conscience about this time also nkoka so the ba appointment we hu plenty mediator also so other so she ho simple arithmetic 1 + 1 registration if you put these figures together o my hini dey see me sure I was aware NDC communication team member Oro Alexander Kwaku Asafoji Abusua eye bibi na wotwe mu de mwatensam ne bi pa yenso so yete ho pa ne nyina no eyese yenuanom ya otwi ka akese a ede fango ena enamo no omo kire se adwuma no omo je no nyame animu nie sabi etesa de omote eposo na omode ntasuo ena hohoro omanimu ha dwen pa ne nyina no eye adwuma no awomo je no enema bi wo ho no mo se omonsa kansa na adwuma no omatumi aye ne yie omo ne aban no akosia mperbese de wo aban na frɛ wo mo ne omo kasa so de wo sa aban ye de ma wo mo adwuma no be ye fo de ma wo mo no aban no nya na adwen se wo ye de ma wo mo ne sa ye nto mekɔ adwuma nso omo nya adwuma sit down strike ombekɔ akɔtatra ho sa nso nya de se ombe ye adwuma omo tesa akatua no esua enu ba bia ene wuntimi high dan wuntimi mu akɔhoma ne nyina no eyade a ɛha wo mo pa ne sa ye nti no mo ye se ene ye saade ene adwuma na de nti no mo nya nti omo gyae ya mpanifo ene wo mo ehia hwese kwampa
omobetumi afaso mobeka ya enra ye ne yewura Shafiu Mohammed ye wono ye chairman de ma Gas Tankers Drivers Association edin komo no kire se NPA wo hwe animu omato mo nkra se nwumre no nan no wo mo ne wo behia na so no yade obetimi ne nsɛmtrɔfo adi nkɔmɔ kakra be di afa ho na yentie na asɛm no achi yebɛsane akɔfam Oil Marketing Association for Asama Omo Kani, AOMC. Na ya na omo ye me nwa kakra say omo ka sa asem no. Mo timi tina say na mo factor common sector mo wo 3.5%. So the baba share UPPF mo na say yetima mo. Na eno na e baba to driver 13%. No mo so mo ntia say me entim every month e ma drivers dia. Na binim dia mo ye because adwuma ni nyina ye ne ye. Adwuma we nyina ye ne ye. Na wo na omo mo chama na wo so wo ntia say na wo mfa wo nsan who ye 0.1 peswa for 1 month no tankers na be load ni nyina no say 20,000 tankers ye be ti nyina ma 100,000 tankers driver for ye 5,000 into the emphasis will be load 11 kwa na say 1,000 times 0.1 peswa e skaketwa ye te de ma wo de ko di ne wo yere no wo ma ne wabusuafo wo de wo dwene wo ankasa onko awo ba ye na ye adwuma na ma na ba ne de wo dwene ye anyi bi answer anwumre ye pon adwuma ye be pie na MPA fo afre na me ya dum a otina 4 o'clock omo pepe omo ne ye den kia ye toto ene ye de ye ho magana fo enti ye ntimi nka se opanyin bi afre yen a ye bebu ya so agusu se ye nko ye baka koti ye ba no ye papa ye be pa enya papa nko a ye be ja ho aba because obi ntimi nje ika bebrebe wei ono otipaako no ogisa no gudu boto na ono no ekran ye se na bi Yura Shafiu Mohammed ena yete nkan na yamana nso ho a ne yepese ehunu sade ahoboaboa no esitie kopem se no nan ne bebo anwumere yenso so yamane bofo ho nti eni di akire pa e ka ho bi ma ye ne CEO de Ghana Oil Company edi enkomo lawyer wo sai kwa me prempem ye busa na se ba bi ya beduru na asem no se ye fa bonkuma na ye fa nifa na ye koyanim girl afa tanker driver bi adwuma na girl ye ni tanker driver bia so ye employee bia no a ye adwuma ma ye fa obi adwuma girl ye hwe fuel ye wo contractors omo cars trucks omo trucks akese hwe na omo na ye no omo contract na omo ye adwuma ma ye ni tuomo ka omo ha the form tanker drivers ebinum tuomo je ekanye ebin tuomo ka je enyenye obia transport bia ni tanker drivers won share girl MMB ye ne ka kira se bia tuawo tanker driver 1,000 and now 500 and now say ye no bia inside nwanwa say ye nyina anim yate as tanker drivers as wo maka tuanye it won dia kwada MP National Petroleum Authority MP for emram na mo hwe say mo drive for mo cowness ebetu mo kai afa ne finura se dia na aba mo so wo di akose golf for etu mo ka golf for tanker driver ye ni obia ye fa tanker driver ye dman ye tuane ka ye no mo contract e de bi etu mo ka 2 months in arrears men ka no krese du ba bia mo don so du ba bia na dman ye den e bia beto so but tanker ona bia transport bia wo ye serious bia o tua tanker drivers ka ba omo akatua enye ne ehihye enye ne etu omo ka tanker drivers eco stations there are more than 5,000 tanker drivers in the country we need to be omo ye dwama gold tanker gold transporters no omo analysis etu omo akanyina omo ha ba se gold ne ntua ka ezi ye etu omo ka se eno enne sen Ewia me kanfo dia ma wo se ba modern ba bia wo nam ne ba bia wo free ba ne ba bia wo do ani a kire bia na ma wo remfi se on sa be kamiso 5G de yafra ene de yemfra ye for all your programs ewia nso wo nidi na wo nya bi no mo a beboa wo pa eboa mo ho ode no timi sipi na etumi esita obi wo ho no mo a kire se onyanya we kura ekọ ne yemu a betimi agira no ho sa kopem se ade besa sa wuhia Dr. Salasia na odaroma wonsa be kadodo na efi se wo beboa wo ama wonsa ka wo aboboa no ho mfikyire ho mpotam ho mina mantam do nsane nyina Dr. Salas ne nuamba no eba ho 0246270221 0246270221 ewia ye hefa na wo se ebrenkoi kura afe na ekomodonko ye nkrabata na dos abusua de wo mu se ye ne siatica expert no yare enka ye bi e ka ho bia no ye hu adwuma enua hini hahama no brand ye de ye adwuma e watana ho ye mfidie badwemba nyansabo akwa hunta hunu so eta ye
akyi yare bia ni hono ma wo de beba ebetimi ahunta ebra ya fidie no ebetwe ne ti se eye wo ho adwuma ebema wo duro bra betu yare na se wo mra emma bie mu ya ne sciatica expert yare na so pa akyi ho na ede wo ku fom na ebeyi wo afira asefo asase so yare nka ye bia ka ho bia so abusua ye ho adwuma ehu hia so baba kuma se wo de fa number no frɛ de ben wo ne ye be kyerɛ wo na waba ho 0540311311 awia yi ehne fa na wokɔ na wo de no ɛhyɛ ayam tim sisi yade ne koko na ɛhawo a ɛyɛ frɛ ehebo center wo do ayɛ frɛ no koko master no ɛna ɛyɛ adwuma ni kasam ne ahintasam me da kyire ɛne sɛ Mr. Heba calling na grane heba na afenso apedank wato apete ba bi e tondro be ne ya hyɛ no nso yade no de ma na danso ɛne sɛ bi a wo de ne ya ayam tim ana sisi yade na bi a ɛhawo a sɛ wonom a ɛnya de sɛ de wo hawo ne ama ne bia bebre wo nipadua no so wobetuma nom atu kwa betuma nom akɔ adwuma asampetia 0546107107 0546107107 ade bia da ya wo pese wo hunu efa internet ho bia no wo do ani kyerem e cloud internet a ye beboa cloud internet sɛ yan kan kyerɛ sɛ schools ahodo nsɔre nnwumaku ahodo aban nnwumaku ankrankra nnwumaku no ba bia ya wo pese wo de internet e ba no to safre cloud internet ade bia ye me fix locks ahodo ne ade no ne nyira no e ba ya hu adwuma betimi ya connect wifi no wo phone so de amount bibia CCTV camera no ye no ne ya connect ne camera wo phone so nti wo tika mu kura wasi wo trase no wo se na wo hwede ye koso wo adwuma ho ani wo fie ho bibia ye tietia with the help of cloud internet 0246 601 933 na waje so tano so apatrapa na Dr. Hanahati Abe efrewo obonomra ne Dr. Abe abusuade ntia ye fe ne Dr. Abe ene sese wakɔ hɔ pɛne a kanya kwabena me kasa ene wa ma me no se etware fabra sabi wo de no eye namu yare syphilis ene hawo wakoma no ekuro bi abeda ho ne nya no ebeyi ho adwuma de amaw sickle cell the whole Ghana de obi atuche e de ma ye ma me no se ye wan test anase be ye mfa dronka wo mera emma bie mu be man kwamwa no e wo from prostate cancer ene hawo na sickle cell bema de bia me ka kyerɛ wo sɛ bema de o to hia no wato ɛhye tentene sɛ bɛya wo kyerɛ bi no o ma ɛmɛyɛ mɔbɔ ɛwɔ atiasefo asase so mabu bɛ minim sɛ yɛtiefo ne yɛhwɛfo adwene mu donti o mte bɛ na mabu na se fibroid de bɛyi afiri hɔ bra yɛnyɛ operation sɛm bia stomach ulcer ne nyina no Dr. Hanahati Abe ɛto nsa frɛ tano so apatrapa new site wo ba bia wudi ama doctor ɛnya sameketo akro bɛkɔ no na wagye na kunya kɛse onya tena kunya kɛse no mu dia na gye sɛ ba bia wu ama doctor 0243 345392 0243345392 abusua ekuo ahodo be se enson bi ene ade aka bomu a wo mo e ka kira aban ne se asem bi edi bisanti aban ne mra ni mu na omeyi ano na ye ba so ye bekọ ye nua be ma na nasapon ho afise ye tete awiro ho sem bi e wa asante jamase a kyese ya kwanhia bi a ho asem na kɔ bibi e wo ho ne nyina no nsem wo ha twen kakra bi ye ba sisi a 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540311311 0540311311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved.
Prakasa ye duaba waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hien yi pa. Enye prakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa. Prakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bom di afa abefo kwan so a ye de ye prakasa powder. Prakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban. Afri mpani yade ne yade ahodo pi ho. Fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre. Anafa enkodate de ma baako woni suhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 prakasa powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agi atum Sompa TV Emma Aketiapa. I was here that was say at once. So minority leader Dr. Keso to force and the atuja said your man yatatia at a far a nipa binumua. And now yes, a woman NDC ma show your phone mudi D. Aquasa young father share no more war. Bambo Jumakunimuno was sent to Sa de Biarada. Now when Interior Minister Henry Quatin a Buapa Epesa were Pamon to Madi Fra NDC Amanukono, Nana one yape, and I'm soon to was Shaba Panasa at a sa. One from a two Jana and Nina who be now shonte said the NDC Amanyokoni and yes, and say one day, woman soundina a clean. Minister for the Interior addressing the concerns raised by the NDC Minority Caucus about the serious implication of the illegal recruitment for the peace and security of our country, especially with the crucial 2024 elections on the horizon. He chose to peddle outright falsehood. Honorable Kote insinuations that members of the NDC have benefited from the questionable recruitment practice without providing any shred of evidence is a clear attempt to confuse the issue and divert attention. Ladies and gentlemen, the minister's remark made during the interview with the FM station on the 21st May 2024 was empty, hollow, and laughable threats intended to silence legitimate criticisms from the NDC minority. The minority caucus remains steadfast and cannot be silenced, not even by the Interior Minister's veiled threats and cheap blackmail. The NDC's concern have been and still remains the lack of transparency and fairness in the recruitment process into the Ghana Securities Services. We highlighted credible information suggesting that the ruling NPP is manipulating recruitment processes to favor its parliamentary candidates with about 30 slots allocated to each of them for the various security agencies, including the police services, the immigration service, the fire service, and the prison service. This issue is serious and deserves a substantive response, not a deflection. We therefore challenge the Minister for the Interior to publish the names of persons that he claims were forwarded by the NDC MPs for the secret recruitment. I was aware minority leader Dr. Keso to forcing. Abusia ya mobesi wa ha ene awie ya bre no aso. Ya be sori so masompa nkoma so mami premier ni ene na bedwafo abetenase na omde de ohobia atumi abawa kwa awie ma ye na wasepa se unya so na uti ye na unya ani nso ehwe ye Sompa TV so na wo hwe yi Sompa 93.1 FM Kumase Sompa 90.7 wo bono na po FM Sompa 98.9 wo sunwane na afen so ne mpotemu eda mu nyina mo ase wi ewura asante ye bo Benedict ene osamufo pani